abusia mame ma wo akwa banene so da fefe a oboade no de yenkwa ache yen se na munim deda no brewei bra ye de afutuo bremu niama ekoso abrabo emu kofo na mo bi omutu a enkosi omuyie na edu sa brewei ya de ba wa kwan mu nene mame bia bepiem wo ha se ya wo se ne babaiwa atutu akwakotena abrantie bi so a omo kai arabai enti afutuo na ne yabusua ehwehwa araba na omo hu na kira kwan se be ma na kuno se waye ne dan yo abusua no ennim enu nti omo de mo asama ba bedan Ejapa TV kame ho ne yenkonkotie ne ye ba ye be kyerehwe ya adwen kakra afa ho na afutuo bi a ewom no obia enya ne kyefa abusua kame ho ne yenkonkohwe video no embrasisia Akwaba. Oh, to say. Nyami adon. Beba cho udi no. Me di Asibi. Asibi o fe na bae. Me fi Nsuta. Nsuta kwa man. Yo. Ya chia obi a kwa man Nsuta. Asibi abaye ha. Asem bi ha no ti yesram mo amutie na mo ye mo ano. Asibi e ya ba asem ha. Me ba asem. Wo ba ye den. Woko Sunday school win. Asibi tenasi ye deka. Me pa cho tenasi asem hia. Woko form 1. Ana me wa fa wuye. Ana me di no kwa me wa fa yie. Kasa den kakra. Ana me di no kwa me wa fa yie. Ana me wa fa ba ko ho akwala no. Me nim di akwasu kwara o. Ana me nu ya hyesu wuye na ya di yi akwasi. Me baba du na akwala ka kira me se wo ma ho wa fa ba no me ba no enana. Ana me so me fele me ba no bisa wasi anya na kore. Okay. Wasi me wa fa ba de ya ntimi nana. Okay. Sana wakan na me baba ti se akwala no ba me wo. Se wasi akwa me frisi no ba no se wasi akwa. Obaji sika. Ane we no dia na dia akwa. Me di ne nyina ma no. Ade ki edu na wo che wo da me nsa wo bi fre me se me ba no wo hu se wo jeke. Oh, jeke bo no wo jeke. JK. Eno so ne hene fa. O dole Nsuta ko. Okay. Eti wanko school no. Wanko school no. Ana mi fle mi ba so ba ko wo. Na mi ka kire mi kwala ni se wanko akwahwe se. Akwala no wo mi wa fa fi ana. Aya na kura na anya na kure. Na mi ba no ko e wo ko hu se mi ba no wo no. Ana wa bisa ne nua ne se. Wonim se wo ko school na wa ba ba se ho. Na ne nua no ka kire se wanko bisa kofi. Ana wakwa bisa kofi no kofi susu ka kire ni se wantimi bisa no kwanse wankwa bisa no nua ba no ana me ba na akọ ne maami ho akọbo na amaniye na maami susu asola akọ me wofa baba akusu akọbo na amaniye afle ni sule ana sule ni so aba fle nsambe ana me se akwala no wo mu ho amepia ne ndendende wo mu si ade ase akina wo mu ba di akwala no pa wo mu di akina na wo mu di akwala no ba na akwala na asa akọ school wo kwa school no wamba fie ninde wo mu ba makwan a me hu akwala no me nemba bia wo kwasie na me se me ba no school saidie me wafa ba no me se me wafa me wa ha kwara no me wafa nhweme me kuna yale ne ni afre sa akwala no me nyim ne nyise busum miensa na me kunu wuye ne ni afre akwala nsia ne nyina me na me fia me kwala me wafa bia mfia me kwala aboa me ana me ka kire akwala ne sa ana wo majan wo akwala na sa we school we asa free school aba wo mu bo mamani si akwala na sa wo ana me fere wo mu akwala na adwana akọ wo adwana akọ no ana me di asam na akọ police for case wo mu kwa fere wo mu se me ne wo mu ntiminka ana wo mu ba me chen na me se akwala no kwara bo bi na edi kan se wo pe akwala no na me se akwala na we school dia me mpini me nko na me fi akwala no me ni boafo me pese akwala no kwa wo na anema wanya djuma wo betimi ahwe ne nuafo na boy ne se onu dia ya na kore me ba no kora na efa boy no asamba ka kiro me nim boy no ana wo sa kwa me wafa yie ana sa boy no kofa na me bisa me ba se anya ba ku no di kan fa ba no na wa sa kofa me wafa ba dia me mpini sha me wafa ba ne susu nsamsam wo ho me ma wo wale ho da me wafa ntimi wale ba okay me kasa na me fere wo mu ba me kwa yokete no wo mu abae wo mu abae na me ka kiro wo mu sa se boy ba kokora na edi apia kwala no mampini ana ba ku no ka kiro me se ma ji boy ne sika di ana
me wafa baba ko ne sam ana me besan se dia sam na wakasa no me ba ne na efasa asam batuma no na me hu se wasa kwa hanti na me bisasa ana me se me na me hwa me suku akwala ne suku ne papa kora si wo sirim papa ne ya ne frefo na no ka papa ti sa asam de kora wampini me kasa no sa wo masamki adi asam na ko kunu ho awo sirim akwa ka kire me kunu no me so me wo kura me kura ne na eyo pani okura no susu wo nkwala miensa wo munyina me kura no wo mu na eyo pani ba ku na kwa wale ba ku wagina batina ho ana media no na wakwa gisa asam de ada kwara nkwala no ba kwa suku na se nkwala no kwa suku kwa se oba de suku de wanhwe no wase waba hu se waba fa nyinsia bia bagina wonam de wama na nyinsia me na me force na nkwala no koye me kwabo me kuna amane ye kwara anya me kunu na afia nkwala no me mpini de me mpina kina ana ba kunu ka kira me se me kunu se we no wa we Sunday school me kunu ka kira kwala no kora se wanjwa ne kwa umo na kwala na mpini ana ba kunu ka kira me se wa we school wo mu ba fa kwala no me ba ge kwara wo mu ba bu me sana wakan na me se sadia mati akwala no we school no busum de ba pie we no busum kono no mfi mianu ne wakwa school no mfi miansa ne mfi num ne ya akwala no mba fie da wanyamba ba mfi num ne o ma fie wamba fie wanyamba ba school no de wo ba fremi sika sam de ambaji ana waji sika sa na menti ase na me kwa afigya ase kwale na wo ho ana me kwa bisa mpanifo no ana wo muka kiram se wo munyi hu sa sika da ana wo me fremi ba no abisan se ho na ofie wo se wo maame na wo nua ba wo se no nua no nyina wo ho na efie wo mo wo se no maame na wo papa wo se me papa yale ana wo dada wo maame agisa sika kwahye baabi na wo mo makwan a wo nkoboa wo maame de wo ye ne de enye ana yakasa asam na wo mo gi me number na akwala ne san gi sika sa da wo ba wie suku wo mo ba wie suku no ana wo gi sika sa de wo mo ba wie suku na akwala sa frem ka kirim se fiara na wo mo ba wie ana mi so bisa wo mo se okiara na mi ko ho akwadura mpa okiara na wo mo ba wie suku ana wo mo bisa me na mi ka di akwala ne ye na wo mo se sa de mi ko mi so ba ku da operation mi kwa no ho na ayi kakara na me bla yo kakara me kodura sam wonwone enchuro de akwala ne tutu a mesu se na me yeno na wo mo se gise wo mo ma me fa akwala no ko gise yatina na makama sam nyina wo mo bisa akwala no kora na wasase anya na kore wo mo sa bisa so ma me se anya na kore wo mo sa bisa se ma me se anya na kore na wo mo se sa de wandi no ma me aki akwala ne se wandi maki eni ama na anya me na me to ma no ma me bi na to ma no na wodi ka wo ma me bi ho mampo na me se wo mo frɛ ma me no susu ba wuye school na ma me ne se no kuna yale ne dwuma na asai wanti me hwɛ me ba no me na me toto no huniama na akwala no ba school ya yo sa no wo se wanka ne sa bio ana mi se wo mo se niama na woton niama no woton calculator wo ma yira kwaji ade ne nyina me niama ne nyina ma me se ne na kirba no susu afira sia na wo ba wie ana me gi niama na ba ma na se yenya dan ma me se yenya dan na mu na se ana me se bo ne susu adwane me ne ba be bo ne susu wo bo ne na edi akwala no kwase ba bi na me ba wa ye pa kora wo ma fle boy ne se akwala ne ni chen ana afi we me se akwase me frisin ba ya busum miensa ne ana me koduru na me kunu se boy na fle na aka kire ne se wonu na ebe hwe me ba no school akwala ne de wo wonu ho na me se sa de wo wonu ho de e ka de me bo ne nyina na akwala ne mba me chen de wan ba tu ya me ka nyina ma akwada no ne o ma woto so sen woto so mbamba na di woto so miensa mema ne dikai ena wo ma mema no so de no mu ya bo wo hwe wan fi wo mu se wo adan wo ka kire me baba mba ne se wo fa ne sa kan kora wo ba ma police for abakin god nti wo ma twe ho afiri no ena ne papa ne so sesesei enkwada ne papa ne sesei onu na mi kanu se enkwala ne papa wa pena so wa pena so na mi kura de no so wo mu na eyo peni wo mu susu kwa school ene school no na wo pese wan san no wo se wo peni no wan na ese ni school wan ya mi se ne papa no na pese wan san ne school no mi kura mensa ne nyina wo mu da so wo school wo mu susu na eyo ma me onya so se wo ba na so den ai aso wo onya so eti na me so be kan se mfa nkwose wo kura
anya me kura wo me se me kunu ukunu ya emfa nkose ukunu no because wo ba no wo kura wo ne wakakura wo ntimi she ana ni nua mema no mususu akomu betimi aboa wo no wo ha wo eti sese no man wo be ye den akola no nti na me sese yenyi sika nfra abrante no wo man si akola no ma akola no mba me chendie ebere dia me bere na akola no ba we Sunday school dia me nyima ba wu no me ba gi me na akola no wamfa anya me ba bi me ba no kwara stimi ka kire me say me ye biefo yeah okay eti me pa cha sabre no enche kura ye beko na yakwa akofa yaboafo ho nsem edikai na ye pese ye frɛ abrante no ye frɛ ne sɛn Kofi Yellow na because asemi ukuna amene sremfo nso sabi o ba ma na nya apene so no wo finish wo anda na finish no busiafo an finish ya kuro ye wo no kuro no na ba ma na busiafo no wakɔ ma isem e wona me furba ne wo mu so sesai wan pese asan kora no busiantie no busiafo no nyina akola wo nyina wo school wan pese wo mu asam de wo mu tie o mu pese o mu betie eti se ne nkora ne mienu no ye de o mu pe enye bata asam na ya pa ka wo be ya ne ka akora no ni tiri kopim wi a ne ka wasaba wono akọ no ko fam na wo ko hunu di obehuna ne ka wasaba na figasufo no nyina kan that ono ainsa wo tete wo di akọ aposifo ho wo di akọ ayantena ho enkosi aga but still ano antina no mantina se we no bamba fo no ne fle o mo fra wo enchen okay me pa cha tina ba bi abrante yi onana iti phone so na wo mo fle tina ni say na ye wi a ye be fra yaro na ye ne yaro adi nkomo why ene mai wane mranti aba mo hwe yi o mo hwe kwan a mo fa so toto mo niama mo nam kwan bi so na se obi a wafa sa kwan ne so pen etumofo a muntie na mo nya pa futuo afi mu kwana mo kokopem a na mo asan da no mani nipa na okai a mo antie no ono an nche na mo san aba eya ma mo ntwen se bibi nka mani ansa na mo hu se nya mo ye ne eya mfumso asemwe enye ne ene first time na enye ne ene second time ebie si pen na wate ebie mo asan asi wate ntentwen se wo nso de be kwa akoto so mo mienti afutuo na bai wa ho otutu akwakote na be ma so na ma me ka unfi sisi akra do ante wonka kra biem se wo hye se wawu se wo yeden wa mama mi nsunu mu aden oba time aden na wo mama mi efo ya wo musa na me de bibia anya me ya ene ne ane papa no ekeka no na papa yi ebie na no ekekan abusuanya ehysem me se ya mpani ampa se sa na okade a ene papa no onye ejapa obaitu na mo wei na as a father obeka sem papa bi obeka nyansa sama kira kwala no wonso wota abofa na chi na abrowa guy say ye be frɛ no na ye ti ono so no mu nsem sampani ampa se sa na oka de a ene abusua ye nsaka no na se me de ba ye be kan sem wom ene ensem de ye be pru bi pan agu ho na obatan ummo batan fasa o ya wemu na wo agya no a wo sanka wo tia abofra no onta abofra na chi e ma ne nsem hunu abusia twen na yenya papa na ono so ne nu nsem o de beto dwa no mesa de abramo na matie bi se ne ampani ampa se ne amame ken no sa na o ka de a o san stisu dua se sa na o ka de a papa no onue obetiti papa na senye saade a ene na ontu ho anamo na ne ba no ensole mfi be ma ne nchen na emmoa no na brabo ensi ne ye abusia me de besi ha se aha ye emergency Ghana TV mo sonfo na akosia me na mage medwa kasie yi na me de dwumede e ba wa kwem da se ne nso sento so ba me san de wa bedan wo abusia se man ti me ka bi ma makram
Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.